said Udi Kakano. It will be in a year. And to be the sinister, the honor back. Anna, Union, I this one. Was and a bibia sininas. Onana, or tea pass. And will be our cabia air bois. Ama or Sandine, Duma Odiano, Edimu. And she free no home I am. Be anywhere, Anna, or Henens was some day, only two. Minim say Asantehemaa ade sie bebre na atoto form obas ye kroma Asantehemaa mponse ya oyinu we nyanse na namu ane efioma ekọ asokore mamponso so no e also say e ho hene enso da form enem ne hwen kaka ho ni nyina keka bomu a ebekom eprekora wo se ye de twen ansa ne ye nana ebegina Asantehemaa so ni ope eno no ba mi aye no enti emfiri no ho ma de a obia ka ho bibia enye yi be firi no ho na aba no no so ompese ode ne bibia eto e ma ne che se de ye nyina esinim no bibia oye no kwaso na obeye ne sa bebebe o de hwemra we esi yi ene mra ode yi senga efie bi mu a ana se ohene bia enko betumi amanada ho sere opebia we na kire na watweda ye kan e ka se na watwe a BBC na se wode de wafiri mu no eto ho mfie mienu mfie miensa mfie dukura unyako kaja na yie ho hyehyɛ a na watweda enye se na watweda no kire se na watwe pepepe ye kire ne se enhyehyɛ a na tete ho ewo ho se ye obi ayi a yesie no kura ansa ye di na watweda tete ho no yesie obi ansa ye di na watweda na yesie no ansa na watweda ne de dwene ayi no ankasa ho ne de dwene enti se ni ba no sie emfie bebre ne ye pagya ayi no a ne ye ba ye ayi nhyehyɛ no a eda ye ayi nhyehyɛ no no ene efra na watweda emfa ho mfie dodo a na dodo a adi na yedi na watweda ne wie a na watwe no seze obi a obaba bia a obechia bia yebe busa ne kwaso ne yaka eda dot yie no ebesie no ombeka kire ho tubo hu se yebe dru fie no na se de nhyehyɛ ne sitie no na apie ebise ebefiri ohene ho na aba na wono ma ebechia ye no ena yebeka kire ho se tete ho no bohu a yese yedi obi na watweda efie ena ni yedi no ena de eno ma ama na watweda no aye no ho ayie kuma so eno tina wo hwe dom ya efie be mu na ebetumi di akoye no ese de ba abontie be tina watweda adane ayie kuma asema ko a eche madwe kakra se Asantehemaa odafomi se ankakafra okuna akwanya da wo se ni kunu no be yakuna yo Asantehemaa de sana je ne mom mpanimfo sa no yo obi a oyema wom so ndi oti efise oni fiade so ahwe abon se kofa ohene bi mesi wo se wo be yakuna obi na yema no enso ye kuna na de yadrei minim ye maame obetima ka ne ho asem kakra kire ye maame odafo mu yo ne maame ena na edi ade a na efra no na afie kobi se wampema otoso mienu ne maame ankasa owo ne wafiri mu ya edi na otwede ne maame owo na one Asantehemaa ya ofiri mu a bemfie nwatwene owo mamu enum ya de odikan ona obeye Asantehemaa yi ena de otwato ena ye Asantehemaa na womo mbo mfimfie ne de sebe womo afiri mu nti yenka womo asem omienu nko na ba ko ye ohene na ba ko ye ohema na Asante so de enye wo maame ba ena ye onua
efie no uwura fie no mu a ema wo ho nyina ya chem maame nananom maamenom nuanom ema enti ema o ye ka se onuanom mienu nya mienu amuanom dos ne maso sa omuso edos na yawo no wo kwada so krobi ne hye kwada so no ya efre no mredane ti mredane no ho ne yawo no enna yawo no anche enna enkom hye bae se dachi obeye Asantehemaa nana Konadu Yiadom enkom se bae enkom se ni free efree kwaku free abosum fie ena om de fa Asantehemaa ne chiame akoto so osa akoto entina adanse wo ti wonyini nyina wadi mfie de otwe wonya Asantehemaa wadi mfie de okono ansa no be Asantehemaa obe Asantehemaa na yese ni sankom na ansa na ne maame ba be ye ohemampo sabe pepe ni si kabra no hwana na ye hema ono ne maame ena samra no na ne maame nua na ye hema se no sa enti oware na ne kunu efre no ani boati no ofi kumase abro no ba koso ena ne papa so ne frɛ no kewo anase kofi ne dianka sane kofi fofie na ne mra ne ene kewo na oye kapentani sabe ena ne kunu nso no ye blacksmith anase obo o tonfo na asori hia na pa enti asori a odi si nani so ya e bonus wo mu ene Savior Church na Savior Church no ena e bonus wo mu na sade wonim no Asantehemaa bia na Asantehemaa bia no mo sa ya Anglican fo so but na so onto wodi ano ntonjene ti we gidi no a no okro eno ena ne chese ne kuma nyina e ho na ne wo nana wo ye ketra eyi titi ho nuane ene ye ne aye nuane mu ketra ende oye nso a na dodo no an ode che o wabadaye enna asem bia ojiri se yenya mfache ndi asem bia ayire sade ya tunu na tia so a na ye boko ndi sa no ma wei na de beka no owo ba ena me di ka kira wo se Asantehemaa so obi nua ene mu so obi ba e so bia ya de ba Matiase pa na se nipa kase nipa papa na ya hwere no eti mame sanko eye doctor yakon na yenhwe mfa nkomo no ensi doc eti pempenso a ye drain ye wo Asante adesie bebre ebi atutu kwan ebi no akọ wo abrotire omo ma no kra Asante kasa kra omo ntimi nka efutu obi wo akwankyere bi obi bi sonku bi wo ayeye sebe ya se nipa nyina betwe mo adwen si adepa ewo wo mo achi ba bi efiri ni ba bi abedu so omo so besom na omo de ato aso ana adestre so tu kwan kwa abrochira obehu se India akura bia eti ni krom kasa Jew de enti ama Jewfo ma be be sisa brese omo kasa na omo amra de omo ansa ne da ne nyina ya ye tu kwan na ere fe bi okura dodo no a akura na ba bia wote no ebia woni ne di nkomo bia don hwe ba miensa pedal dodo no a woni nkofo ne di nkonkrom ofo edi ana din se kasa betim di Asante e be se wo sinkinti se me ba be pese o te me kasa e beti a o be fie bia wo di ano ne kasa anya se be din ye nim se edin e fi se bi atwa no ho hye bia o German kasa so enu nti se wo ho no
So when in Kajama Casano, now in the country, Nidia, I feel or Betty, I feel you will fear. I said, yeah, Casa, you show fee, and Sanya Depi. And the best says, when you see any Yaya Diamo, you need to be Doc, Mamma now say, let the young ever said in Comobium, Sanse Nim Dear Crown, or say Jenica crack, Yadibisoma, and Chimana Eban. So, Yadamasi, send you see Henna, Mama, we are so many 80. It's Doctor Ejako Opoku, and I'll tell you anything Comono, Director Emma Ashanti Traditional and Cultural Institute. Some Medibama Kwabi Miraku, on the Eja, what room, ma'am, when you are there, then it's a maho. Eti mano so atwa no hia ono ne mano ebebo enkomo ekakra ewo hanum sei na se me da se de wodi kan aka no ai emamu na me de maduru na maduru mi mi gira mu nche sesei eye wo mo eton romunam ewo atwumrum ma ne wo mo enyina wa hai na nim se Asantehemaa de wo pe bofuro watwe biri nya kante bira eya atwumrum wonya duru hode ya bonya bi emaye ton ena ne wo ma bedu ya wo se Adom TV mo fa ni agro na maami ena do ma no ye mo akwaba do Adom TV so me da se bru me ju so bru mira ena Asantehemaa wo kwa akura ye diri na otweda etwa nso e wa Asantehemaa nyina no won na da no mo nso makwaye adwadifo ma kakra mo timi ni ache yo Adawru mebru ye di kan achia mo ni achia opim so ye da se ye nyina ye wura da Adawru mebru nti ni egina ha sa na kakra ni na ni nua ba so afiri mu na ni atia ni se ene na wodi ni na wotweda wo so na Adawru mebru onu nti ni yati baabie adwadifo ye wo ye atwunum ye ni eton wiram na makrante ye wo twen emere bia no ampese ahona ye ton na ma enkwampa papa wo na wusi wa obeba wonsem bi ya be ba ho be dibi o obra be dibi eti e ba ya na Adawru mebru ya be somoi ye ba ye de ebu omu ade aba Adawru ma kakra ekuta ye bia ya ba ya de yakwa na ehima so eti e ba ya ni e ba Adom TV so ma Adawru ma me mfamu ni agro se kutu se bam na me hwe Asantehemaa kakra be na rim fa no ho nana na Adawru mebru de minim fa no se wo yo ma me a wo bre no ho ase ni nufui se tabrabam wo bia numbi wo jo wo bre no ho ase wo nye apopo nipa opopo wo abadaye oyo batampa onu odidi maye bidie ye hu chi ye ne eba na so akakra bia nsa o maye bi ama ye so de ekobwa ye aduma sina Adawru ma mi din pa de kamidi nyanta tu akosomo na mom comfort wa na Adawru ma ye frɛ bi papa me da sipi atwumru fo ma okrom ye kutu eti ema wo mo eton romunam na wa Asantehemaa ha ene wo mo aba Adom TV so no wo mo so mo fa ye ni agro kra nene ye nyina yesu na nan wo mo nyina beka ho bi ama ye nyina yesu sa mre de wo hwe ma adwumadie no ye de ko na wie ya ne sa ne nyina mu no ye guso wa ha adwetwe nkomo ba ko bienu miesa abrantie ba ko ha wo no de abrantie wo da ma mu na wo na wo ku na ma wo mo na oh da bi me ma me ni wo mo ye nya ye asantefo eja ye be sumu ye otufo Adawru ma na ni nua ba ne maame etina ye nyina ye wo ha eja Asante Amamere ne Amamere na ye ntina ye nyina ye de ye wo ha me nua ba so wa se ne maame no wo mo owo me ka akra yo wonu nti ne ati Asantehemaa papa maame kira wa makasa komedo obema bi akodi wasa tufuak atufupa ya shira de kase de ahribi ya chi adukumi nso abusia na Adawru ma ti ne ati ba bia enye wonu aka kumase ahwemufo eni dabre eti ne ye ni abre pa ti e beso ahimfi ahomache ye nko ofie da so ne ye nsipro esanse ye ni abre atunu fo ma wo krom era masipi abusia era munyina se yamakomo aha Asante ade ya daya ehene enti ne ya tu anamo aba ase no ya proud of Asante na ebe bua na na de na hima ho Pacho
Ya di ahoɔden. Ɛni anim die ɛba bɛboa nana. Ya da CP. Me ma me ka krai. Atwumunu fo ma okrom. Ye okrom. Ene adekese na ato ya nie. Pa. Me soso. Otu fo ne ma me ne me ya de meto me nana kane na odi ka wiel. Ya fam nana kobi. Ɛna me PSS na away. Enti ene mani abre pa. Ene mani abre me ba mani da koto mo jam pa. Asantehemaa. Oh, ya nana de ahwere ya de. Te so ya obata mu batan kase. Me kura mase ni mpon no. Enti ahwere ya de pa. Ya ahwere ya niema. Wo so Asantehemaa mre nyina won na ekire nkakra. Enti ya nana de ahwere ya de. Enti nana atumunu fo ma okrom. Okrom. Me free am me bedu atwi biri kwa. Ya bla. Bla. O ba ye fra me nana Hayford. Yehwe Asantehemaa kakabra betu makafa no. Yeah, Asantehemaa kwa me di yo. Nana kwa di yo. Oba tampa. Akwa me fie jadum. Oh nana due ni amani ulu. Kafra. Oh me ka krai. Ana wo de on to na me bi. Atwumunu mfama so wo hobi. Asantehemaa. Ya da se abusia. Yaguso ewa ha. Me ma me enso ha mo akwa ba Adom TV so. Ya me jo so a be ma ni monyamfo. Ya fro say. Me ba to ya from me say wadu me o chechire ni. Oh, bia ma me sumi nie. Oh, ye na ye ndie. Asantehemaa kakabra ni mfa no. Minim niama bebre fa no ho. Minim se emma omo Asantehemaa mu ha nyina. Won na ye pani. Na unya kwanya be hia ne kakra bla wote ase no. Ya tie ne se ye de yankora ne ba excursion no ya ntimi ane na ankokasa. Ya ntimi. Na ne ho abakwase kakra be nso na onim. Na ho abakwase ma minim se na oyo oba tan a ne nofo wo chema ne so obi bia so. No ye obi a odimu okasa amansan tie. De na minim fa no ho na. Ya hwera de pa. Ya shra de kase asante ya oman ukum apema apembaba. Da se na Emmanuel ha ye ne de egusu aye na hotweda wa wo me hu se woni da kotomo jam dwema me sumi ni o biara me sumi nie. Se de ye ni abele pa. Ya fra me oba ye adufie. Oba ye adufie me ton ba re oba ntina dwom. Ese de dufo mai. Ene de ye ni abele pa. Ebu ade odai. Ene de ye ni din de. Eno anti ni abaye be sem ni akọ. Eno a abusia Ukma apembaba. Na Yada se yagusu ani Emmanuel abon komo na emrantie dodo na so abodom wa ha Asantehemaa Ukuma pima pembeba. Asantehemaa Ukuma pima pembeba. Ukuma pima pembeba. Asa na apima bampa mientie mu Asantehemaa ko kabla ni mfa no ho. Oh nana dear wa wani tia odi asam kura utimu say yes nana kasa. Okay. Nana dear seven yansa abo ni trabo piu. Unsa nana kasa utimu say nana kasa. Eti nana dear ya pa say nipa say afri ya mai muko. Miahwe Asantehemaa ekuoi mo de agya mo bafia ha munya akwanya kora nana ase na na futuo sembra motumi ni ache. Yo ye kora nana ase. Na ene nana kodi ngomo na ye kon individual. Ene nana kodi ngomo ma nana etu yefo. Se asante no yema ehu hia ye. Asante no yema asante no hu hia ye ankasa. Asante ya asante. Enti ye hunu se ye wo mu dia yema hu hia ye. Eno ti na ma hu se ye nyina keke ho abom se asante ye wodom. Ti ye bo ye nana no chidom. Ne ya bo asante ho ban. Yema asante hu se asante ya asante. Na ya bo Asantehemaa ban Amamere ni amane ye tetefo mu ne mai di afutuo na wo de ma na mafo e bai e wo ho. Afutuo am de ma na mafo ne se emfa asante nkotena social media fan peska. Asante. So wo pe hype a emfa asante mpe hype. What you say? Anybody be bre di asante pe hype. Aya asante no. Once asante say de yasante yesi aya no. Aya kono ma wiase nyina hu asante. Hwe wo de hwe ni ba ba ye. Hwe ni ba dodo a free ama no ne ba ye. Hwe ni ba dodo a free a chiri ba ye. E kire aka say na kire wo. That's right. It is asante. It would be fast asante ni agrosa. Amamere opani kase ho ye fa Amamere ene amane ye ho nsama ne ba ye hu dodo na konfo kom
nanama hemfo etena se afekwa fekuo basa ya mabunu de na ka kire ye asasa mabunu no sua bibi efa ayamamre ho ene de pa padodo a ehia wo hani na no ayamamre ene ye kire wa nche wo se manna mabunu no omusua amamre e wo fia ene wo ba ye mamemu se o amamre akoso idi ahe na wo hu da nini na mahu bi wa ha ti me de no no me da se pi opadika se bacho di efem na na ba fo brenya na ba fo me da se pi ye mabuna ye bai mo da na mo di kan kakra ne ye ba ye hu ne ma bebre amamna dodo na akoso ebu akra ne ye hu da e de afutuo na wo de ma ne mafo a ye bai e wa Asante nkankan ne mamre ye nsua ana ase enkoso a bi mutoto na se defina wo ma ye Asante amamre na amamre kasa no ne amane ade a ehu hia ma obia kasa sanse empenfo se we free ukrom hina ben a wo yira wa dwabo ase ye ba ha wo hini bi e ba e won twene de ebo obi ba na ben e wo de ebo se ukọ krobi se eni akuma se tafo hini wo ba na ne twene ne bo hecha ahaso yawodia sana agora hene so ba onto de twini anana bembo mene chirichi so mene tiwe wotesi pre na ya agora ni a no se miwura aha no wote na so wonti ukrom hene abai wonti ukrom hene twini a na dwobo no ukodi na hene abegina Asante Adom ho samu yekuo a mo bo Asante mamre na mane ho eba yenhwe mo de explain semba bo na mabu na bai ati Asante mamre ase o se yaka Asante mamre bedin to nyina ya amamre awalje ya amamre kasa kwa ye kan ye ne ya say ye kasa no o se asem bia si wa asesi a aso ye nse twefo mi kan ho bi ye kasa ye si asem ko otwi ko obreman ye sa ne ka no ani ka ne say asem ba ye ma ye bo otwi ko obreman yes asem ne bai ana me ye bo otwi ebi na asie no ebedu me bi e be ko obreman so aso da yesi aseme ko twi ko abreman yesa yesa bu bebi se yesi aprokuma egu isheri na eti ko egmakodio yesa de ka no yesi aprokuma egu isheri na abofo eti kumakodio ana ba fom da ase biao Asante awaduma Asante Adom ukuma apemba eti Asante Adom fo na mno mabon komo no na minua okay ma me nko opani kase ho na me no emma nko ma wo so otwamfo nyini bia na ba no ho pa opani ye mo akwa ba Adom TV so yeah bro we dey fa cheme odin pa odi be say your friend me Honorable Isaac Owusu assembly member for Odumasi CPC electoral area me kai woni me pa ba dina me refi ye Mensia South constituency me ahwe ene asam kase na ato Asantehemaa ni assembly member Mensia South ha na odu nkwi wunya akwanya kona na so na ukon na nya akwanya kona so a na asem ba ko ba pe na betinya le tribe no ene wo ha Asantehemaa nyina ahia na ade bi so sai na ne yemu a wo hwe ya kweside ba enye na kweside ye ni abriye Asantehemaa bebi obi a no ye nyina ye nim sai ya brewa wato na ye ni da mogam ti de meka se ye wura nyame chechire ne re na on chechire Asantehemaa nyina re na ye na okwa akurai ye nya de on so ba besi na nam ni odo a oka Asantehemaa nyina bomu wode fa ye wura so eka ye nyina ye bomu sabi so bi e wa asem na ode bedon ye nana ya ohe e de 2 year nti ye fa ne se obi ne obi anya asem na wonte ase a udwa ne to ye nana ya na oboa de to eda de eda ti ene de ani abreko na bo beda se pi due na me so minie na me ba ye ma hu se ma ne se ya ro ye se kutu se bam wenye omudie ni bia we dia hi bia we Asante kade na we ko fa free na so me de ba ye rose gold rose gold ne ko fa se kutu ba ko se kutu yesu Asante u se Asante o mai nti ye do Asante ene se ya di atu
And I say kutu say bam. Me anhwe. Anyway, they say answer what aduane o. Me dem patch. You come who team so bia na wudidi. Yehu me ye aduane no. Na ha de anidi o. Me we de yehu me ye aduane mo te. Buada ene ye buada. Da bi eti. So ko ba na say aduane na wo re. Me be mo no aduane ba me mo te aduane no. Etino abusia ya guso ya yetwem komo ma hu se e ma fefe fodo do na wa ha ene ma do na bla ne kwa TV so nua ba ma kwa ba do TV so na ene ya na afiri mu ne na wo hwe ahema afo afuto mu di ko odwa ya hu se ma mu ba ye ma dress kama amamre ni amane de mo sua pa wo Yes, Yama Bebre, cause F, Asante Academy, and Amamere, no F, and Gata, and yes, Yama Bebre, free, what I say. Cray and Nako, Mamma Mani, come on, what you Oh, yes, Yama Bebre, yes, Asante Amamere, Asantehemaa, who Fadi or say the buying fee. Yes, Yama Bebre, say Kutu, say Bam. Abusia, Yaguso, Awaha, na Asu. Eko ya from Asu mufumi ni yasai Asante Union students Union student biemie nya ye na eko ekura kakra ben na mo be pakafara na ho efri mo frase aye ko school na mo che bebre ba na ye hu bida ba se na de be hu amamre na manne no ama ye sua bitini bi aboa ye nchirima ye nyamu di achi no mo ba nyina aboa ye pa ma ye hu o bi kasa kura fa mpani fo kasa mu adam otuo mu e kasa bi bia mu aboa kese interest say nyamu di achi so be sua amamre no na manne no na mo so ade aboa Asantehemaa na atumpon se de be se hunu no Chairman Asu Cholo. Oh, and let them fear and name of a blue. They your family, William. I'm a war, I'm so good, sir. Boom. Now I'm burning for I'm at your sister. Oh, yeah, I know too. We'll feel who go away up here. Oh, yeah, oh, but I say, and you know, Asantehemaa, and who ain't and ya base ye besia ya mama ene ya mane ase ya pa akoka atuntum na se pi asufo ya da mase pa na mame enyina ha na emai so gina ha ene de ema ba ye pa bra da wo de se kutu se bami se kutu Enyam tie ne bia Asante Academy se kutu se pam Abusia na ene be egina yeguso wo Asantehemaa na hotweda na sia ene wo hwe amamna ni amane ya twa egu mabuna ye ba mo ba kaka ba na matumasua Oh yes yes bia kanfo ye yie amamre ni amane ye yesua ni nyina ai ne ntarishem ni nyina dresses ne ye hu se bia e bia Muslim fo ne show montare akanfo so ye hu se bia se kutu se bam okay me da se pi yeti abusia yeguso awa ha na ne enche bia no na ye de dwumadie nyina ba na wie ye bia ya ejira ha ebojare ye manhia bia ne ba ko a ne ye tena asidi na Konadu Yiadom to so miasa na wo tweda enche ye twa ho aba ye ba ye ka che bia no ye de beso mu de free ha ye de mase and stationery ene Akwaba still natural mineral water dwumadie enyumaku a omde brɛ yɛn Kingdom Books and Stationery ene Akwaba still natural mineral water